unim say side ho ekoso ahefa na ekoso ebi enkoso. I mean, correct me if I'm wrong. Okay. Ene se waka ne sa de ne ma men kai wo se Asante Akyem North ebi nsi da se Galamsey nso na anu yai ye MP otiso ne feature pe kro efre odwansa enkrofo bia kutu Galamsey ho ama nsama enkrofo kan media nya ha mebe member of parliament ni fie echipe Galamsey krom dwansa ka Asante Akyem North. Yes. Ne feature pe krofo kutu Galamsey ho. So you're a journalist, ubitimi a research and now uti phone line to mo be catch na the MS rempeni for ne say Asante Akyem North de yen tolerate Galamsey and intolerate no china if we say your water bodies etwa Asante Akyem Ahia no eno eye ade a abusuafo a Asante Akyem North nyina depend on ensu etwa nwahia na kuafo no mu eno no bidi eno mu di bi yo mumfuo eno no mu di bi yo mu bibia o ye nyina ye maame nom me papa ne maame na afri ago eho ensu o manom ne fitinti wo ye wadwen se wo nipa kro o ba be ye Galamsey wa Asante Akyem North wo de a ene ye ntimi ne wontena ho we ye kokoba a wo de ema nipa kro a wo ye odisa adwuma no ho no nokre